we're expecting something extraordinary, you also have to do something extraordinary. Oh, hwehwade ye soronko a yade ye soronko. Upese bibi e bi nsida wo abrabo musi a onso ye bibi e bi nsida. Enti ohene Hezekiah soleye na sukonoma a waba bedi ade na osase de akoma pa ene anigye ne anibre etisi oman ne montene mene okase baabi abetu na asie bia na ohunhoni akese se afa Jerusalem nyina ho ahia, including Solomon aborosan a anasa asolifie kakraka wasie no na omode enema akosisi animu a even ensoro me bia altar bia Moses nyankopon kan se musi asore dan no a eya momfa altar ne nsi mi nyankopon fie dan nanim ho no sa altar ne nyina na o madan ne nsoro me ya kire so madan ne honin twa mo jagu ase ye nkonya ne ade Jerusalem asem na ye kan no hallelujah amen nyankopon man Israel na asuko no mo bedi ade no hunu se de o man na ye abosomso man no na oto no obi se enti ye ba betena se na de bia no aye kasa keke nko a ena ye papa nom enti me amoa ye ena ye papa nom ansum nyankopon yie ena ye papa nom de abosomsom se de onyankopon se firi asu o man yi kasa se ya na we bra abrante wa Hezekiah bedi ade no se masa esese ye ho bibi enti me de me sole na ma bre yi so me de mensa akoka dwumadi kese ne nyankopon de ma ye gyanom no a ebinom beto twene ye no me ya baabi ama ho odin beduru bia no na ma ye de aduru ho se me ye ne ye ya praise God anya ye nso ama ma afam de ye. So I'm going to rise up for a very, very strong cause and a very, very chronic and a great tax adahwache. If I survive or if I success, I success. If I succeed, I succeed. And if I die, I die. If I perish, I perish. And if I live, I live. Inti wa hene no esoleye o na montini oduru baabi ana wa ma orders hey oni we mumungu fon oduru ha no wa ma orders mumu that time so no nyamara nti wa ni bebre amene se esenenza na o ma orders na bro start say obu no eho na kamenzi enkokrafo no mutimi kire ni paase no o mo ba mu e no mo say ase so mo han mani no mo bi sasa Hezekiah ne say na wa kwala ketekete te sew abofra bo wan wo ma chechedi o e de na wasase yi de wode won se ka woni mumfie dodo adie woni hwan ene nsoro menya nananom asisie a yeguso a eno a na e kire ye kwan ye bo ye ho ban wo suko no mate se wo nyini nte o wo be wu ntem o Hezekiah wa hini nyina o no mo buru ni nua saa mpanifo ni nyina soliti ya no that time make say abosonsum ni ntina asofodie nagu ama lewi asofo nyina gongura mu ye adwuma omo do ti atoto nyankopon so danim ententan ene mfuturo ayese pacha wo mu na ohini sema ye biye esase se ye enwoma mo boye no ye pepa ho ye siesie ho ye dwira dan ne ho afei enuhwam a eya afode buti a de ade nuhwam sie guso ne ade nyina the lampstand and incense stands ne ade nyina no yes ase se ye pepa ho ye siesie ho afei sase se ye hyi nuhwam yes ase se ye bo nyankopon afode afei ohini yi esase se ofrefre lewi asofo de se momna ma yensi na ye betemi afei kakra enamsa esukonoma abofra a waba bedi ade abenya akonwa kese esukonoma 25 years enam ne so ema musuo ene nome ene yale a na ade buru emfie ahanu ati abranti wa isole Israel ni ba o mo so na nyankopon asan ba betena wo man ne mo na afei nyankopon ba besra wo man no na onyankopon ne munyama daadi nti sa wo hini wei ena enuam oguso a wodi ade no a okonya yare na onyankopon na modifo Isaiah so koka kire ne se Isaiah
kachira makoa ne se ne mra so me fa na ba me nchen onya nkwa obewu ɛhɔ apɛ ɛbra papa ne te asɛm no ohu se no we enye good news efiri se watwere se ɛsɛ se onipa wonya emfie aduoson ene aduowotwe ɛboro saa akora mpo in fact di onyankopɔn kan yankasa no ɛyɛ 120 years onyankopɔn twa 120 na ma nipa nanso efiri 70 ne 80 kɔ no na wayɛ mmerɛmɔ nanso woyɛ mmerɛnkyerɛ sɛ wontimi nya hwɛ adwen ne de sɛbe ɛyɛ adwuma ti nyankopɔn emfie ne do emfie na watwa ma nipa 120 years ɛna me baabi a maduru mente ase na ɔse ɛbra wɔtea mu saa na ɔka kyerɛ nyankopɔn sɛ papa kae deɛ mayɛ kae sɛ deɛ masia nanti w'anim wei ɛne quotation ayɛ na wohu sɛ ɛnsɔle ne asɔfoɔ bebree taa de yɛ asɔle sɛ Ezekiel ɛde n'ani kyerɛ fa so na ɔka kyerɛ nyankopɔn sɛ kae deɛ mayɛ ɛhɔ ɔbra yɛ nim ne record ɛnɛ matwa ne ho mfoni kakra kyerɛ wo nti wo record ne sɛ wokɔgyina nyankopɔn no ma wo sɛ awurade nkae deɛ wayɛ nyinaa yɛ sɛ matom botom abɔ afɔdeɛ mepatwɛ daabi enye sika ene ka nyankopɔn akoma abubu ni setie ena bible so nyankopɔn ompo tie da no a David ye bone a nyankopɔn twe na so no Psalm 51 wose awurade nyankopɔn ompa afɔde nka mebɔ efiri sɛ woma me bebre na wo nyankopɔn de ompo ya akoma abubu ne honhom apɛkyɛ nti Hezekiah osoli gyina ma nyankopɔn ema enam no so revive akese edai eba Israel asase so ema nyankopɔn sa bagye na dwabiem ena duru mi ne umiye no so obi tie me kasa nko na wakasa kasa jamu nko na wajamu ena de bia na eze de Christianity na eze de asoli na eze de asofoi na eze de ena sere se even asofo mpanifo kro mu otumi o betimi abibi no wo mu nso begina pulpit adwuma mu ye nyina ye lament and complaining de bia ya complaining sa na lament sa. What do we do now? E de na sese ye utie mesisi a ye bie phone line situma no wafrɛ ni kwa ho ntintini sofu nyame nsra pa sofu ayade pa ye nya so sa mienu a ɛya na sa ensem we no o kan ne sa akwa ana sa ensem na ka no de bobra sa nkuran sa bibia ni mu because ye won krofo bi ho a sa wo ye radio program ni we na opon a se de o mu si frɛ wo no wo expect say no nipa yo frɛ me de kyerɛ sɛ bibia wura ni mu enti so wotifie kura no won kwa asole a owie obefre no obisa se sofo enkyerɛkyerɛ na wura makoma mu magya asole tifie mfie bebre bi koma bamabu ehfa na wo mpese mbeti enkyerɛkyerɛ obi kura timi bie na no ekase gidigidi sofo wenti mabamabu magya asole mitifie sofo ehfa na wo mepon ya mefrɛw ubetie nsɛm bi sa no ofu se nipa wo hwehwɛ urade wadwen yo sa asɛm na nipa ne kan krampo no korɛ nti obu ha after the radio program no ebi frefre nanso we expected that particular call one frɛ kura ebi asa number na ma send nso umu abebe 1 week and 2 weeks time na me ama said that frɛ back because obi a wo hwɛ urade de yenso adwuma nyame afrɛ na sese eboa afei o frɛ nipa no kura na bebe 1 week time no bi sa sɛ hwan nie kyerɛ sɛ nipa na o frɛ no kura na wo de number na ma na sɛ sɔfo zeni kyerɛ number no kura no ma de koro ensutie the same person ohun se sofo bi nso preach radio so na o kan ye ma nya papa wo asofo ne asole ho a na nani asaji na odi ani bra frɛ de bia na o kasa saa na saa kasa na sebio eye hunu na hwe ni mo no e de ne wom ana say do you think say kasa church na ye sofo dia nti bibia ye sofo asem na bi o what say me no be say da sua the true concept of the church or the true picture of the church me no be say de sua e de ne efre na sole hwan ne efre na sole e ye edan ya na say edin na ye dwuma nkasa ne say se ehu ade efre ne church na ye dwuma ne say ye ba se ehu tebi abone na say ne ye manya ye beka ho asem saa keke kasa saa obi tie mi gidigidi pade nte wo tie mi ne nya bibia ase ya na metai jama sofo me blasti asofo na ne ma asole ne asofo anya papa me ka ho asem tubu se de bia no aye na so lati no otie tia otie nyina nya sese bi otie afi asua bibia wo mu na ni agye ane se wo dem asofo nyina ne agye no da ho sa sofo yire ho ka wa me ne ma ntina me se me nko asole no krache ye serious business o enya se bisanse hunu ntina mba yo ma se
me bekasa ama etia sofo anasa asole na se wunkuran dabi program yese fe ni healing the church tresa asole ne yale asole na bodam asole no ho ye free se poto wo hia adwale Yesu Kristo beba ne maye toso mienu abebu sa wiase we yaten na se nipa betimi anya adwensa kira ne nkwaje a ye na masole ni mu ene ekọ Yesu nchen nti asole de se no wadaka ye ba be wuram na onyankopon agi ye firi nsuyire ni mu ensuyire nechi no Noah ede na adwen ene ne leadership ne se de wote be siesie yen enti be pie firi no wadaka ne mu no ne adane nkrofo ya braba de se Noah enti asole no ejira ho de man Noah adaka ne mu ne yeti nyansasem adaka ne mu ne yeti nkyerɛkyerɛ adaka ne mu ne yehunu nyankopon adwen adaka ne mu ne yehunu nyankopon mu gidie enti ese adaka ne mu ye clean ese adaka ne mu ye fe. That is the concept of the church. Enti me ma metra radio so anka nkyerɛ wo sɛ ye blast na ye find kyerɛ sɛ gya sɔle no na mom sɔle na ye research hwehwɛ sɔle papa na kɔ uti wa sɔle nso na niema hunu akɔso ma sɔle na bisa ho sɛ ɛdi na mɛyɛ nso mentrem ne complain sɛ akaka na mɛmɔ hore mfaso obi ni so hwɛ no ma obi anada wo sɛ esan se wakoma asai na niema hunu koso asole ne mu na kasa keke na wo kasa e wo bra wo mfa ni bere bi ntu anamo no kire say you are doing the right thing masa me ka kire you are deceived, you are blind. I'm telling you today. So ya asole pani sa wo ya sofo sa wo te asole ni mu na asole ne gina wo so na wo hu se nkwase ade na ekoso yi na bibi nso ne wo metimi ya fa ho o kasa wo no nduru twam e free say leadership of the church no asole na hwe ase ye ne magu ase no omudo omunya mfaso bebre omunya ne munya bebre nto mani age ntete nsole te se method is Pentecost Assemblies of God ni Roma no wo asole ba wo ye hwan ene onum asematimi asesa asole no ontimi nya hute. So immediately o kasa no obi antie no obi ano onya dwen a free sa asole ni mu eye one of the main remedy, the strongest remedy ye betimi dia healing church no me ko asole na nya papa me jai na makofoforo eduro kese ba ko pa na maka ni zeze no utie me Christianity na aya basa no asole na woni sika wontimi nkobi asole na aya sikasem asole na nkyerɛkyerɛ papa bi anim asole na intimi transform di bonyani uye dwamanfo a na wo kwa asole ne ma 10 years time na da so tie dwaman mu uye konkonsani katasehye ne proye akyekere wo ekyinkyin ukwa na wakɔ ha ukɔji we no akɔji we eno na wode to dada na wura asole ne ma 10-20 years time still the same to be any man na wo Christianity anim go na egu ase wo wiase nyina me kyerɛ kwan ba akɔ befa so ye benya ayalesa ene sɛ wuyi sa sabe nkola adwe we afiri utirim sɛ asole a mekyɛ ne pani mi nkobi da ena me ka kyerɛw eye yale ene edam kes edam asem ba ko unima me ka kyerɛw ne asole a mekyɛ ne pani mi nkobi da one man church mi nkobi da enifra ne ebon kasa asole be na 2 man church me bi so asem asole be na wasa so nipa 20 ne ka bo muteye at the same time asole ben ene nipa 5 ene nya vision ene omotra se be odeye asole bi ehuna asase so bi nipa ba ko once upon a time otena se din nu osu ade no ye comparison ene ohun say this is wrong and this is right nti anuanom momiensa se ye tu we atwene yakofa we nipa ba ko na asase free ne so. As time goes on, it be tea as no beka hon be church. So we don't have 2 men and a 5 men church. I saw be a 1 man, and so born to be a biana and a 1 man church and I mean come that. Now Sonia me chain penny, over to any church penny. And I did be a middle of business say Solia Utimu, and you need to one nana. Wabus your phone, you know, you mugumu, and so me be so. What drama you want to me a jai? Won't come concern what to me a jai. Walk around for 30 years, what would me? What to me a free move? Oba wutie misisia umbu kunu enso sole anu achi muduku fita to bere bi oba bi opie no okọ asole a ne kunu hwani din no awusu ni ti no ote akonwam enso asole no ya woni to mu enyiri che ne nana enso ne kunu kro ne tifie ohu impact kete sei awo na brabo enso obi na no a asole a meche ne pani mi nkobida now asole na wutimi na enyiri che wo no o nana no impact be na etimi ameki wo walem umuhe
Sana akokora bi nso tie me. Wono nso ne asra ntem ano no. Asole a me che ne panimi nko bi da. Hwe do kire. Enso ebon nti ene wote ho a obi a oye daadaafo a wotontontonton ne ma wa asole. A waba so obegu Christianity anim ase. Sa kronfo we no akodi nachi. Enso so wani ya biyo. Ewiase aba beduru baabi Christianity eduru baabi a kire se enwanwa se nanso me de anya me nwanwa. Sa me no ka sei enema tonton atenton ne ade ton wa asole ababa ye normal. Ababa ye normal say osofo bi ton ne me didwa wa na asole dem a we see nothing wrong. And suddenly obi asole wo kromu a na bodu se fita no satade ayu adwuma bonsam de ama ne so omre kromu ha meye nie na wonem nkrofo edi nachi papa fo mutire mu dwene yo wo mo ka sa asole a me che ne panimi nko bi da hwe ena de baabi akọ wiewie wo mo. Hallelujah man. Baabi akọ wiewie wo mo ni yo ena de ona mana stick atetale ne ka anim. Oh my God, stick abobo ne dem ena de ohu powder ena de ensuo no de ne ho atoso ena de yes ye frɛ bibi akade. Hey, this is for the first time meeting where the be say yes ye frɛ bibi mpaibo akade prayer materials. Now apart from Nyankopon sam wo ye mpaibo akade no e de biem there be say there yes miracle items uhu powder e ka akade no ho unya enku e ka akade no ho so bolo ka akade no ho yesu moja ka akade no ho ni nyina so ye ton ye didwa wa asole wano kate akokora wutie me wano den asole a me che ne panimi nko bi ene hwe wie ba bi akwa wie no no ene de sticker ne bo ho ban ene de powder ne bo ho ban inti jan kola asem no na wuntimi nyi ncha asole pani da me ameka se me yesu konoma nanso Nyankopon frɛ me na waka nsɛm bi akyerɛ me na wo de just watch out ensɛm Nyankopon nam yeso de ba no eche kuroi tie ne ye nya ya adwen sɛ ye bɛda ye ho adi anase ye bɛka nsɛm huhuhu bi akyerɛ wo efiri sɛ onipa bi Nyankopon afrɛ no na osoro Nyankopon bia no ɔde ne ho sie na waka ne ho asɛ na wapagya Christ badu okura antichrist honhom ɛna ne kasa ne ne bibia di adanse sɛ ɔno na ohia no. So me nyawe na ohia me Christ na ohia enti me ba me be project Christ a kyerɛw me nka ntro sɛ baabi a wo bi abrabe ho me no enti program na wo yesisi a no utie sisi fe no asafo no ayale sada wo bɔ asole na bodam utie me Christianity sɛ anko yo banko ye tutu ni ba ememe fa ne saa onwale onyi ne ho nwin onfa perfume gu ne ho kan sana church ne tie en church no ogina wo de ma wo ba to adani tutu ni ba ne ho fin ne ho pota ne ho nya akono enti ehwe na ne ye de topen na ye di natem na ye gu nanim ase. That is the reason tia say open the talk of the town in the social media the church. So we do social media asole no e na ye the main talk ye gu anim ase kan kwase asem fa ye ho ifiri se wasena senkyene yira ne danyama hwebiem this year hwiegu mani patietia so. The program now we no healing the church crusade asafo no ayare sade wo asole ne yale asole na bodam asole ne ho ye fin na yaba so Onyankopon say yen hunu ye meka yale ne ho asem nkyerɛw na yen kyerɛ ba bia yale ne firi baaye na yemfa akade ye eduro enka no na yale ne nsa enti yale ne baako ena miguso kanamaka ho asem no asole a meche ne panimi nko bi da yale ebiem asole we me dɔ no utwa me tikura me nyai yale ne dam me ka kyerɛ wo ne so wanyini wo Kristo mu a obe de say a church prostitute obe kwa asole we no akwa asole we I de say de watchre in 1 John chapter 4 verse 1 wasimba mo nye honhom ne nyina ni monsowe nti mi ko we na nya papa na majai mi ko we na nya papa na majai obe ye search sa me amete yi ma ye bi pen Nyankopon frɛ me foforo saa de no me kokoko konsole bi ansa na me hu asole papa tenam me tra saa asole for 8 years ebere so ye Nyankopon frɛ me sɛ krache wenti na me frɛ no se fra asole nimu na ko se me dwumadie na se enti ye search for church enkwaje eden odi otefa ko ene nitam bia wabɔ hone na wakompleni a ye kokan se ba bia saa oboa nya ba bia na te saa me ka kyerɛw o no pedan ya yesie mo a edom gumu instruments ne ade ha de ba ya che enunti na wona na monsole anya papa mo no
He said revival akese na Nyankopon de ba na me ka kire enya tetensole na Nyankopon nam so betimi de ba never. Nyankopon de revival akese bi ba Christianity mo but emfa tetensole no so revival na ye ba no emfa Pentecost so emfa Assemblies of God so emfa Methodist so emfa Roman so na mo krompo de be ya consider de ama Nyankopon revival de ba no because Nyankopon revival no de ba ne se betimi take effect a problem one esi kwan the system of the church. The system of worship. The leadership and everything is going to be transformed. It's going to be changed. The leadership, the system of the church, you know. And as I tell this is not a tradition. Methodist is back at there be a Methodist for any massa. Roman for back at us no when you are Pentecost for back at us a free teaching as I know. Na sani ya no ya mamre no eno so na se Nyankopon asafo na gu Nyankopon ni ma se na Nyankopon be dane no na me ka kire wo enye tetenso na Nyankopon be fa so o eye nkrofo ye mbu wo mo suddenly from nowhere nkrofo man ko school nkrofo bi amu wo mo ene Nyankopon na mo so be dane ne amani enti jasa nkola asem na wote wona wo de tete asole ase wadwemo denden na mabasa me ka kire se eye edam kase abato bi anka kire wo oko asole na wo complain na wo bo hwene a hwene wan fan se wotrim se sabe wo ye nyansani o dada wo ho hwene wan kan kire se Nyankopon ni mo akoma mu se de asale ne ye na kra o mpede bia wo ka ho asem shut up over there, rise up, move ahead, search for your salvation. Hwehwe wo nkwaje kire kwan into program na wutie sisi ya na no hasem ne ye kan healing the church crusade last week quotation already, you know. You be ready in the fast. Na ende, the ede be kan ho, ye de aka ho. Say Mike, pray. Na yes ase. Kristo ye okese say na so ayo pe no ma kwan si yemfa wasem mre wonya wo. Ye nyina ye tie sompa. Na wo ma. Yesre so be ma wona sas, wona koma. Aye asase pa na watimi age asemi no de abobra se de se ne fata adwen sachra. Eda wase so ati ye na so e wo do ba Jesus Christ di munti. Amen. Amen. Great. Last week, already scripture be. Esi you go so. Christianity e janom edo mo nsa koka Nyankopon fapem. Ato Nyankopon fapem atwene. Ene ato fapem foforo. Enti amabon sam kwan awura sole nemu no de niam bebre awura mu. Na instead of say ne beba ye ho so na ade aye nyina se complain kwa. Me mani Freddy especially ever since Nyankopon bie mani e ma me hu wo fra wo de afre me no. Me started as a me tia asofo mpanifo ye no ma hu said the asofo ti kromo ye nyina only complaining, lamenting, accusation. As a debia ye gina kire say ya dane commentators the ekos wo wiase ne asore na nya papa ne aka ho asem sa ye wi ane agiska ne apon SOMPA FM ena Nyankopon bie mani ena me hu said no, this nonsense no, it must stop, we have to do something about it. Ye betimi e hu bibi ena ya ba se ba be ka kire wo te me ka kire wo say Fapem Nyankopon de man no ye friend with the Great Commission discipleship say ye training ni pa dwen na ya hunu so obi ba Nyankopon chen fofora or the state of a baby e see a transforming from the state of a baby to the state of a young man to the state of a father. Oba Nyankopon fofora we motofo na motofo no wo mu e yale ne dam ne niam bebere da komunu besua so obi a baby Christian ne tebia sa de tie ene se de ni hu tie no Nyankopon say yenyu omu mfiri sa mofrasem ni mu ne yemfo mu ngura mabunu mu ne yenyu omu mfiri mabunu ne yemfo mu ngura egja no mpempenso the state of a father our best Christ ahona Nyankopon so yemfa ni panyina and a church no we have lost focus yeni apa ya bota yeso enti sa adwuma kese ne da baby and at the ACC ya religion ya practice religion edomaba ya sia ya jiska ya pon eno ano no edomaba ya begina omanim ya kasa saa wate ase wonti ase o hwete sam emfaso obi ani so enti Nyankopon bie ma adwen mu a me study say meet aso for mpanifo no me hu obi a oka Christianity problem say this is the problem and this is what we have to do. And Crawford Cromofu say almost so the omani abie no ma discover Christianity problem kran so de utie ti omonsem kran no obamabu so eno ye yemfa we nkan ye ho yemfa we mfa ha yemfa we nsha ha yentro ya no yenye we ene ade
ene sa ankola preaching no so sa fear and panic message no bonsam jim hell aha ebi nso fo say ya sole ye motwene ya sole ye nsa ya sole ye motons ye nyu preko ye nyu akrante eda we ne Nyankopon yesi wo wankwa sole sa da na we ni nkwaje sa ntokwa we no mo de abasa na yakon ho ntokwa free tete still now the value is the same. SOMPA FM. Me no be sua de akwa akiri na wo be hu say even fear and panic Nyankopon fa ma yen listen and somebody ba no ye bebre obi ti obo se ne ma sene na self for person o kyeresen na ye preaching se ne ye ka se obi atona no a eno se ye bone a ene self for person o kyeresen ye be de mpesa me kyere na kyere obete ye be kyere ekwan ye fa so ye transform wo de bon ye ni dwaman fo ma na be se Christ enye fear and panic enye de wa adwen yew o di ase enye me so dae no me ko hu so obi da bonsam jem na wa boniti me ko hu so obi da bonsam jem na wo sa asomade enye sa nkola nkyere no ne sa nkola asem no nye no yen sama de bana no den ye ba be kyere adwen Nyankopon de ma yen ekwan a Nyankopon de ama yen se yen fa nipa mfa so within the period of 3 years to 5 years nipa ne be twene ne yahwe n'echi no no obi say what came over me den pa na me sentade we den pa na ma braboti say den pa na me live this life yes ye be ba so now sa system na jano mo ato atwene ya to atwene over 1700 years Roman Catholic be joining Catholic no ene jano system no Roman system be capture Nyankopon we say ade me ko actually too much o de ye be ba so enti me say me tro say Nyankopon ma ye adwen bi enhihye bi ekwan fa so ye di ni pafri bone mu ye be say de sua sa de no e so beautiful e so simple Chrisosum de o e possible sa baba obetimi adane virgin e possible sa baba obetimi asatade asiesie ne ho our dress is a dwaman for et said ye na be normal baba obi tie misisi a owi atade okosa akwa asole kura kire so etutu ni ba and so we don't know the kwasole owi okwa buttons uhu ababa okwa asole a aso okwa ne boy ho sa nkwase asem we nyina no ye wo system Nyankopon de ama ye betumi transform ni pafri mu eja no moto twene na mo ko fa de foforo bae o mo ko fa de foforo bae do mo de be replace ye physical management administration work yensi dan yensi esiem yenyi sika na yemfa ntwa sofo ka na yemfa nya asole de ho adwuma na ye sa na ene ho adwuma na ye yenti no me ka kira wo say Christianity ya to fa pemne twene no ama kwan ama eniema bebraba be wuruwuram ti de awuram no baako sa the church administration physical management administration working is also for adwuma kese o mo ye paaye menhwe edan no so menhwe edom no so na mensiesi mu eno ane asofo adwuma mo ya asofo dodo na apart from adwuma wi mfa so obi ane adwuma bi o mo ye bi aso bi o mo nya hwe bi edom na ba yagisika yesi dan edom no ye bo ho ban eno ano no ba kwa ba ne ye be fa so obetuma transform ni padwamanfo tutu ni ba kromfo obi ochinchine ko tototo niama ebe da ne be transform no ye de enzi be gina ne a complain sa ena mu chinchine ena okotowe enya na Nyankopon de ma ye besua ne ehu kwan fa so yetimi yi nipa free chinchin sem enye kasa enye complain no enti ose ne bra so le hwe ase no ayeto Nyankopon fa pem ne twene ye no de aba be wurom ba ko aguso ka ho asem sisia no ose the church as a supermarket and a money transaction center just as banking company system ose asole ne sisia no ayete se baby ye digwa ene baby ye sesensika ete se bank asoye sa na aso na ho sisia na ye adwuma ye ya no ye di kan read quotations e bi ya kire sansem ne ne beto aso enti Matthew chapter 23 verse 23 24 last week on this year read na yensanko ye nim na ye hwe na verse I de be kan read Matthew chapter 23 verse 23 to 24 o say munue mu atwerefo ne farisifo nya atwomfo se muyi eme ne nunum ne tete ho tutusuo duduma na mugya emra mu de esombo no atamu ni mobrohunu ni gidie ye na anka esese moye na munya baako no nso amen iman Yesu Kristo kire frɛ Nyankopon frɛ ye mu o se munue mu atwerefo ni frafo ade esi mu ani so ye sika enti mutime sone muyi enum ne ntete ehun tutusuo dudu na dwumadie kese ntia Nyankopon frɛ mo gidie mu buruhunu eni atentene ne
anasa atemu mo yi mo ni efrezo or can the state of the church adwuma nyankopon de ama asofo masa o mato atwene ade o mu ye nyina ye sikagie ene sikadie ene dan ya yesiesie eno ne adwumafon a Methodist, Pentecost, Assemblies of God ene nsole akese egu asase so nyina eye na sa asofo mpanifo no nso ye mobo papa ntina Yesu Kristo kan si nyaatwemfo ne anifrafo asofo ne anifrafo pa enso mo sole anom de blame na kwakoto members ne so aha o ma fail adwuma nyankopon de se o mo nsa beto de blame na to members ne so o tsena ye betira se yi ne ya kire ba bia asofo ne failure no wo e kire se asofo egu asase so 95% o many friend and what den ye enso mo nim so many fra into quotation reading last week into was it adwuma nka nyankopon de ma yen no ye se mobrohunu atentene ni gidie adwuma nyankopon de ma yen no wasi we ne sesen kamoye nanso mu ye ni frafo nti entete ene emehu tutuzo dudu ne hiamo Pentecost of foot mesisia Assemblies of God of foot mesisia me se wasese tight ehomra en wasese wefe homra sa so le wutena di emre wei na wantua wefe no tighter ye be panesew kire se bibeto ayema o ma se mra fasikaje ho ko bisa se sofo be na se mra fa Bible studies ho se ya soli oto Bible studies mo to aso bosumi wei anaye Bible studies na se wuye later we ne de be yo enso Yesu Kristo no wasi gidie nso na masem ni tie mu na eba o wasi gidie na masem ni tie so na eba nti esenka de ese ho mra denden e Bible studies enso ndi ehia sofo no oba no obegina do beka na se tase ya ka bibia muntie mo sole ama mu tase wadwuma dia wo yire ho ko Bible studies wo beduru ha ne yapon trese wa tama wo de benti se na de ko adwuma ensenhunu se ya bo nse member no so to ofu se sofo ne kanya nsasem hwe se Yesu Kristo pie ho asa sofo no obehyi ne niso ma ne niso atigya na waka chen se kwasea se nka wonim nyansa na wo adwen anka obeye nsesan foforo because you cannot repeat a certain thing all the time and expect different results. A blind serpent and the frafas of mutie me what complaining sa me see me who sa so for complaining na me na bana kwa bana so me nsa de me ko bas na me yakola and me who sa so for complaining o ma complaining sa me nyini nyankopon frame watete me so for over 20 years up to now Methodist, Pentecost, Assemblies of God as of egusu complaining blind serpents ni frafas of war Sanka Bible studies in here mo me catch na monka mo ko hu meeting da sikagie ehia munti munya munsamra fa ho sikagie de ehia mo nti na mo se ho mra no Bible studies osofo be begina me catch Bible studies atonso mu ne ehia ne bia catch say we hypocrite nti na Yesu Kristo Matthew 23 no wose nya atwemfo o jam se de keke kase hunu wa bana hene sa mo nkeka mo ho wa adwuma se na wo ya no ko adwuma na ya le kra ho kan so duro so ba adesua FM blind leader enti wasi sikan asora na baba ye momo church sika aha enti ya toaso na yahwe de nkanyankopon de ma yen se esesenka yeye enti ubebie 1 Corinthians chapter 3 verse 1 to verse 9 to 15 yeah kono enkakra sa tam no so ya bende 1 Corinthians chapter 3 verse 9 to 15 adwuma nkanyankopon de ma so for say yenye si betimi agi member bi atom so oye member oye fully committed member Bible say empempenso we no duru a qualify so oye member de adwuma nyankopon se nka yenye no nanso no ye wi a ye behunu de ne ye betimi agi atom so oye asole ba de du ho adanse ana se de kire se oye well qualified member a bibi to betimi aba ye ba besua ne ahwe adwuma nyankopon de ma yen enti yen ready 1 Corinthians chapter 3 verse 9 to 15 read 1 Corinthians chapter 3 verse 9 to 15 ose na ye nyankopon adwuma ye boafo mu ye nyankopon afu nyankopon dan nyankopon adom a
ɔde adom me no so na me na meto fapem sɛ ɔdansifo nyansafo na obi to so na obi a ɔto so no nhwɛ sɛdeɛ ɔto so fa yo na fapem foforɔ deɛ obi a ntumi nto nka deɛ ɛhyɛ hɔ dada ɛne Yesu Kristo no ho nanso so obi di sika kɔkɔɔ SOMPA FM abo hene nnua ɛsrɛ eburodua to fapem yi so a yo obi adwuma bɛda adi okay na ɛda no bɛyi no adi yo ɛfiri sɛ ogya mu na ɛbɛda adi yo na sɛdeɛ obi adwuma teɛ no ogya no bɛsɔ ahwɛ yo sɛ obi adwuma a wato asi suo gyina a obɛnya akatua yo sɛ obi adwuma hye a ɔbɛhwere adeɛ yo ɔno adeɛ wɔbɛgye no nkwa nanso ɛte sɛ deɛ ɛnam ogya mu amen amen hallelujah amen me pese obi anya abotire no yi na som no wotie nyankopɔn adwen nti ɔde fra asɔfo me kyerɛw me se asɔfo 95% ɔmo tie me nyina ɔmo yɛ nifrafo osɔfo ka ho bi me ka sɛ 95% ana kyerɛ sɛ 5% bi wɔ hɔ yɛ wɔ kakra bi wɔ hɔ a ɔmo ani ku akra ho na ɔmo bɔ modern sɛ ɔmo bɛma akra na nyini wɔ nyankopɔn mu a ɔmo bɔ modern ɛboa kakra ɔmo wɔ hɔ but ɔmo nɔɔso ɔmo yɛ 5% pɛ ewiase nyinaa ɛnyɛ Ghana nko a na ɔmo mani efra pa ɔmo yɛ religion work ana religious work yɛ deɛ ne sɛ dɔm na ba yɛ gyina ne mu yɛ lament yɛ complain wote ase o wonte ase o yɛ pɔn wi ani agye sika ɔmo yɛ 95%. ɔmo apostle Paul sitie me a meka sɛ sisi yɛ ho me apostle Paul no anase yɛ ansɔfo ne nyankopɔn adwuma yɛ boafo hallelujah amen a pastor is a colleague of God, a co-worker of God hallelujah amen oh yes software look at the way nyankopɔn say describe us software or say na yen nyankopɔn adwuma yɛ boafo hallelujah amen a co-workers na say oh yes software nyani packet wo David hwe position nyankopɔn de wagina o to also say but you are the field of God na mo de mu yɛ nyankopɔn fu baako o say na mo say nyankopɔn dan o nyankopɔn de na asafo no toto enema bebre ho otime de toto awale ho otime de toto edan sie ho te sɛ de waka sɛ edan ɛna afuo yɛ te sɛ de wɔ sɛ farming ɛna wɔ san de toto nipadua enema nan we na nyankopɔn da etade na asɔle toto ho the other time na me teaching so asɔle nyankopɔn fa me so de aba ɛna me kyerɛ mu sɛ die nte nyankopɔn de asɔle no toto sa enema enan we ho ne sɛ sa enema nan ɛfa process mu kasa nhyehyɛ mu aha e ka sɛ bibi e processor de bia e fa nhyehyɛ ne niam kakra awale ɛsɛ sɛ ɔyɛ awale ho adwuma kɔpem sɛ ɔbɛwu yɛ nwale nwie na nka sɛ o expect sɛ bibia bɛyɛ de bia wo yɛ ɔba ɔbɛma ɛsɛ sɛ ɔba yɛ adwuma na bɛma yɛ adwuma enti awale ɛyɛ ministry hallelujah yɛ ho adwuma 24/7 afuo yɛ the same thing ɛdan sie the same thing ɛna nipadua ansa na nipadua bɛnya hoɔden ɛsɛ sɛ de bia fa process mu enti so nyankopɔn de asɔle ne toto saa nneɛma wei ho a na kyerɛ sɛ asɔle no ɛsɛ sɛ de bia yɛni wɔ ho ne yɛnsa wɔ ho ne yɛyɛ ho adwuma amen amen okuani bia ne wɔkɔfuom kɔduaduaba na wɔgya hɔ abɛfie bɛɛ 3 months bosome mmiɛnsa akyi wɔse mekɔ akɔtu bankye daabi ɛsɛ sɛ de bia ɔkɔ hɔ na ne nsa wɔ ho na n'ani wɔ ho 24/7 hallelujah ɛdan sie the same thing yɛbɛto foundation yɛbɛgu concrete yɛbɛ nneɛma bebree yɛsi dan awie kora dan yɛnya 10 years 20 years ɛwɔ ma ne yɛ renovation ɛwɔ ma ne dan ne ho sɛ baabi leaki ne apa so ne abɔ so 24/7 yɛnsa wɔ dan ho aware yɛmadi ka ho asɛm the same thing nipadua nso saa the same thing did ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ne sɛ yɛka sɛ church na ɛyɛ nipa na ɔmaba bɛhyia na nyankopɔn afrɛ mu na adwuma wɔ mo ho so obi awale yɛ nkɔ yie ne problem no obi te adwama mu ne problem no obi wɔnum hwi ne problem no obi nam ano address it as a prostitute ne problem no now ɛkwa bɛ ne ɛbɛfa so a onyankopɔn asɔfo betimi adan nkrofo wi nkakra ama obi okoto Yesu mogya no ofu so onimu nyansa no bohu sɛ wabɔdam obi a wakɔkɔtɔ sticker ɛde atale ne ka nim sɛ sticker mo ne ho ba ne sɛ wɔyale sɛ yale akɛseɛ pass na komo mo bra wonim yɛbɛde ne yɛbetimi abi o mani saa ɛyɛ adwumaden kasa adwumaden okay into wɔse nyankopɔn fra wɔ frɛ me apostle Paul no me dan anase me se me dan so dansifo nyansafo owie no wɔto aso wɔsena so obi to so wɔhwɛ yie ka so wɔhwɛ yie good wɔfra ne nyawo de a asɔle ne nyawo de a oyɛ Methodist sɔfo na Pentecost sɔfo nyawo de a sɛ Yesu Kristo kasa na wo decide sɛ ɔbɛda ne no a wɔwie ɛbɛba ɛna wɔto aso kɔ fam wɔn wɔse nanso so obi de sika kokɔ dwetɛ ne aboɔ hene to so a
waka nneɛma mmiɛnsa na wasa atoa so wɔse abrodua ɛserɛ ɛna edua nneɛma mmiɛnsa nso waka nneɛma 6 o 6 ho asɛm odi kan sika kɔkɔɔ dwetɛ ne aboɔ hene owie no wɔsan ka ɛserɛ abrodua ne dua now saa nneɛma edi kan mmiɛnsa no sika kɔkɔɔ dwetɛ ne aboɔ hene no ɛyɛ ade a ɛden ɛfa gyamu koraa ɛnsesa sɛdeɛ ɛte aneteɛ gold koraa deɛ de mo na ɛhu gya no afɛ na bright what do you say ɛna edua ɛserɛ ne borodua nso deɛ ɛhu gyaa na ahwe ase ɛna ɔse sɛ obi pa obetimi de borodua to so obi pa obetimi de sra to so ɛna obi pa obetimi de dua to so woyɛ sɔfo a sɛ deɛ ɔpɛ na ɔbɛyɛ internet special aso na ya taka sa one man church no otimi kasa masa aso na me ana me de a opa frim yes for now we sofo we method sofo na wutiem ya de open na abayo say de yes ye ko bible school ko sua de na ya ka kira wo say no nante ka say ube preach am na ko akiri bebre nti sofo preach a say preach ni short be 20 minutes na 30 minutes and who ko school do ko sua no enya asem de tintin ne hia so enti opa obetimi aye ne saa ti nipa na ba no aba betena o sope buga wate ase on ti ase wapon members ni take bible studies ni serious say wo ofa ne say well saa ne nipa te ntu nso ne hwea obeye na sa nso obeye ne saa awie ne beba o de edua ene yesere na eto so na ose eja bi beba ebe fagem next week ya beto asa asem wo iso ti mo say emu ye depa o tumu so obi say papa baby odi adi wure pa di afina nkai nkene ba o tam no so aso ya ba ye be san to aso afron kakra se ya na ye kɔ no enti adwuma kwan ya fa so a ye ebi ye dwetɛ sika kɔkɔɔ ene abo hene ne ye beba so ene kwan so ya fa so a ye obi edua ɛserɛ ene abrodua na no so ye den ye beba so enti adwuma no so